Say Ghanaian Times that work at Crammy and Pay now. We shall finish him higher. As some can say back a year was so for media to no shy say. And ye more good yes so a year honorable Jordan Mekuduka. What the Atuja send no so call Taka Takwan Swam Potam Honoma. One more time fine, one more modi time fine did you may. I say almost a work could be a matter to Honoma. I say a year groups. No what you say. And in my nimuya was a sa a quoting and one good no. And I was sounds to me a mass small scale miners are. I won't put one more say. So be quite to find be our baby near one dear Unipano, to me a j a seno. Na eno eya sama eda ha sei nsebo nyina no wode monyafo edi tuja ebra wone tiwamofobia won potam woni mansim won kokohia ye ekodi nkomo na asankomodie ni nyina no eye kwan a wo fa so ahye sei enso ahodo ene kwati kwan bi enipa bi fa so etufo magudie no ema so eti eno eho asam eda ha na eye kratafato so dunsia he yanso no Bank of Ghana ato eye ebekase Forest Bureau mienu bi a wo mo adwuma ne so wo mo sesa sika trade na wo mo chesa eye Airport City Bureau Forest Limited and a Trade House Forest Bureau Limited. We mummy no and a Bank of Ghana akulosi aje wo mabodin krata a year license mo mo kwanso betumi adi dwuma no waje edi afi wo mo ensem na wotie nchemu na wo mo eche say nwumadie ne se de wo se ekono se wo se sika se wo ye den e wo ho na wo se wonya electronic receipt no ebetumi edi amanipa no and a nipa na kasa wo customer wo jedi na wo ne edi dwa no so no a wo se wonya ne ho amane kakra details bi a efi nipa na nchen say we nyina na Bank of Ghana chese wo mo abuso ene na nam so amoma close no na wo mo nam sakwanya we so e de kokobo e kwabo bia sa na no ya na wo twe mu no mampani ene Forest Bureau fo ni ade ene banks nyina e hye ekodi nkomo ne nyina no eye kwan aban no e hye se sidi na ho de no e beja ne naso na dollar no na sika hodo no emetu hu kroi mu bebre no ama eno emfa susaso emeto sidi ni so enti mpanyefo hyase e ka enti sa wo ye Forest Bureau na wo wo nimpa sa wo mfa hyehye no enya adwuma bo madia na ma homne so esansa emra no esomu anu bedi ena o makoje obi license no nyame aduma kwase dan so amane no eche so mampani ene Ghana fo ebedi nkomo afa omayimu ya yehye ahokira ba omayimu no omampani ne Ghana fo bekasa na wache Ghana fo de asie de aba babi oman no eni kire ene eho nkomo nyina na Ghanaian Times da boka atade aba ena nkomo awudi mu ye asempa efa ka asentuade a entumu ne bekosoro ohamu chichemu edunkron asankafo ni bi krompa sase dada e de sapa entumu no eye adwuma e wo bra ye nya nro memenda na enro na GLTCC penya ne kasa yera ohene yeboa e chesa asankafo edi sa adwuma no mo nyae mo amade kan atoto mo lori femu krompa asa na memenda duru ama mo de ntumu na ye adwuma no mo nyae why mo nyae na mo ma eye ehihye no enye pepepe obi asani message sisi ya good morning CJ, my name is Owusu Ebenezer Asamankese. I went to Koforidua yesterday and the transport fare from Asamanka to Koforidua has been increased from 20 cities to 25 cities. It has been increased by 25%. 25%. I dare say 19. From 20 cities to 25 cities. Wabra almost say memenda memenda na wo omunyai enye fine so ati ase obi won ma hoye ne budget o de betina ka obetina mu na no watum ye nyina nim santumu no aba no ya 20 cities no watum cities no okofa wo he so ho yen kasa bia ohaw no ye nyina obi anim de ekoso Ghana entumu eba ye Ghana ni bia nka so wonyi ntumu but memenda na ntumu ne be hyase ye adwuma entimete maye me budget maye se fiti memenda ekono entumu no ebe ye adwuma na eye na GLTCC na GPLT no ya na mo hyeda ma ye hunu ebia ha no betua 2 cities a entumu aba se no wutua sei ya mo de sales ne ba tu omo nye no ntentem ene ye fie da nra na GLTCC papa yi ka se ene omo de communicate ba na ye hunu sika obi ebetua ye se o ma munye ne sama yen na yenti ehwo ase na hyenkafo so nti omo ho ase yen pentokwa bia waka mu biem metifo a wokokwa ma omo no ma so ba no de tika mu no yete omo a omo ma yen hunu de obi ebetua na yen fa nya adwuma ba wo ye driver ni wa hyase agye ne na nsa agye na enra eye nipa bonesem so ate ase enye fine tija wo si ofi he na ekwa he ofi Asamankese na Koforidua na nka wasa mo geno 23 cities 80 pesos and think mo rounding up crown na nka 24 ti 1 city no mo di ato so na fi omo geno 25 aba I say 1 city enye easy o 1 city enye ho kwa omo mu fita ba ni ade nyina obi e complain
asa obi e complain o me mbie phone line sisi ya na passengers on friend enya easy o sadia driver say mo ye na meka se ye tuo mase enti fitin joda ya kosimi me da ye kwan ben eye kwan ben enti yenti mi ntwen emma me nda ne nso ne yemfa hyehyɛ no enya dwuma yemfa increment no enya dwuma na ya hyase ye kyese wonya tena mu a wo se watum untu asi obi beforo mo hu ye mobo Mama Dwaso. It as well. Daily guide. Da bokrata. Wo sha nyim ha ya. Wo mo kyesa MPP MPC be se de wo twe ne akire. Beka se omampade akufado empam ye rakeno foriata. Enya sanya de parliament wo mo dwumade bi o mo de o ho bagim ne mpokrampo no. Ghana akwamabo sika 2023. Osofo de ba betu dwakra no. Omo fa mo ho nyim e no madi ho nkobo bi krampo no madi atum. Na asa daily guide report say o ma bow to pressure. Asa wo so ba ne kwa wo so na o mo nyina jeja baby ade no o mo gina mu no kyese o ma kwan. So mampane so mo emma kwan akozi se bia IMF nkita do nyina no ebeba wieye na budget no so papa de beba fie no magye atum enti ayire so abese na wotwe nsie de yanimu de Ghana fonte asese yera kanoforiata obekọ so atena se adi ne dwuma hu kobo no edros bebre na wada obokate yanima majority caucus no adjo mampani akufo ado nsam ode atoja no atum enti ye twen Ghana ni bia twen se IMF nkita ode ne nyina no papa de bekọ wieye pa na wo wi a eho asem ne de edu hɔ no ma na ye betie na eno achi so no mampani ni Ghana focus on obekasa kwase de ben no eno so ho asam da ha na delegate da kyese ne ND Samanyoko ne emu apai se hu emu atimienu eba ne senya no no ye emrahebedwafo na e wo emrahebedwafie no obeka ise na wotwe ye mu na eye sese kra no in fact the now general secretary Edema MPP ye ND Samanyoko na nye wono sample so contest the national chairmanship position no wakwaje no launch the campaign na emu no na deputy minorityship Ahmed Ibrahim ebo mode eso ND Samanyoko ima bi emrahebedwafo bi didi nachi dwumade na se kodi clear ye eso mo tai ye ra asedu nketie achi na chese eba no emrahebedwafo honom na efa bi na koye na emu no na the minority leader Honorable Haruna Idrisu enso edebetudwa ya woka say so obi akwaje ba bi kasa mrahebedwafie NDC mrahebedwafo honom no ede wo machitai ama general mosquito anokra bi anim na party no entusa na mo no party no ewo honom say obi obebia wo ne be ye adwuma enti so obi ede na chitai ekwakoma asomesa na so bente no eno party no enso so wo de ato party ba bia ne party mpanyefo nyina nim ene mrahebedwafie hono ne NDC fo nyina nim say obi atwe ne ho enfi sankobodie no ene sa enwoma ne ye ne sanse no party no enso so eno so ho asem wo daily guide abokrata wo katafato so me nsante osaka bia obekenkan ede amame na wo hye ahai nso a omampani dada John Dramani Mahama we ye the Herald abokrata no omampani dada John Dramani Mahama foni eda ha wo sesa na wotwe me nsa Omampani akufado peso de makeno foriata na wode wie IMF nkita wode ni nyina no wase Ghana fo botugu wase se obi asom esanse mretintin ya Ghana fo de ma no nyina wantumi afanya bi papa bi ama enwoma sesanye na wotwe mensan ena betu de sakraye aba eno so ho asem wo the Herald da obokrata no anim na me fa daily graphic enwie me krakra na yenhye omampani akufado akasa ewo ha ne nyina no eye ensamtwefo fa hodie so omde beye omadwuma wose ehia pa na esanso edi akoten wose wono ensamtwefo ahobanbo ene omofa hodie omde bedi omadwuma no wono aso omampani no eda na koma so na ensem wo nyina wo kyemu ede kire se ye na empempe ne nyoma ye ene na dwuma wo ye bia no wo hye ensamtwefo benya safa hodie no na ama eye pepepe yo so akoso esanse ensamtwefo wo safa hodie ya enkita bekoso Ghana na kasampo ebe yasumdue omampade de sansebo nyina tudwa ebra Ghana ensamtwefo nkabomku Ghana Journalists Association wo president Albert Kwabena Dwufo edi wo manim ekono sahye ewo enkran na wukoda na ensebo nyina no mampane ede tudwa na wo hyemu a wo ekoda wo ho adi ede che mampane akufuado ese akandefo wo mayi wo no enti wo hyemu a ya GJ delegation no na president ka ho vice president leader Santia J General Secretary Kofi Yeboah, Public Affairs Officer Rebecca Ekpe, and Secretary Dominic Hology, and Treasurer Audrey Dekalu, Womunina Ekahubi, and Okosho Mampani or Mampani Sukasa, and the Far Press Freedom Hua, and also Hua Sam Edahai. Eti Asampa, and Nona May Diamount,
wo daily graphic mu na mediu asi na me sorry sweet there okay habna bokia wo sorry so na busia yem fast na master assurance solid partner top chocolate CBG we stand with you with the Herbal Center where is a fee latest from your partner for life Vodafone for that together I'm not going here me da say na ma Grace abo me kokko wo ho enti ma Grace ma fapa why Auntie Grace apenti what's it what's e na wo de to nwon no me nchi osa to sa why ma Grace o me nya careful na me nya asempa na on to nwom no aha na say wa wone me Auntie Grace your damakoma so enti no Auntie Grace yo mate ma Grace mate wate me ne sa pepepe na me kwai no happy birthday sonko enkoma Eric Kwame Boateng oye CEO ewo EKBX Plus Eric Kwame Boateng CEO ya wo EKBX Plus na ye wa woda na enkratoi tie se na kwaye wa woda yi empa na ye bo so obade Nyankopon se ono ani wanim abotan ene mepo bia wo wanim wo wabrabom no ankasa enyiyin firi ho no mo ema asase no nya asase yantam ema o asase abepo nim asase a eye afrafro enim na abrabo no enkototen ema o wona aka wo wiase obade no hye woden na oma wo kwatenten animonyam ene yedie emra wafa enti Eric Kwame Boateng a happy birthday to you Nyankopon ye okese ma ye wate DJ Wana ena me ankasa me nso ena ye resho nyame esha bebre no a na eno so no na happy birthday enko Emma Harriet Yaira Mate ya Waterma Polyclinic we midwife Harriet Yaira Mate Waterma Polyclinic we midwife we efi Mate abusia Waterma community 2 no enchen ena de ma o wa mo se Nyankopon mo ho ban na oma won kwatenten nyini benya 106.3 years efie we mu nyina so nya apomode papa ewo mu enti Harry nyame sha bebre wate na onya okese mada wase ama moniti anopai midin ede abena poko a ahwennie asempa abena poko asem drink Adom praise